Nyame ya adom akwasiada. Eye Mother's Day. Anope ye trase. Who is a mother? SOMPA 93.1. Obia na ye mame. Ana obabia ye mame. Why any a friend of mame? Me mame nie. The owo won kwa na otimi friend mame. Asante ka asem bi se nyo obi bi ni obi o. Na de obi bi ni de waye ni yie. Obi wo hɔ ma Mother's Day kwasia da ne papa ne mame. Esan say wa hu ni mame da ne papa. Oba bi wo ha ne papa ne dware no egugu even sabio ma no sisunu aso na sinsuo kwa ha no esiesie ne ho anopa wonyini ya akodu ba bia 15 years kwa nsa na ye gya na dware. E de na yiro. Who is a mother? How do you qualify somebody as a mother? Edia na obetimi de agina so aka se we ye mame. Ye wa wo bankwa na e mame. What are the ingredients or the qualities I betima qualify obi se oye mame? Ana ye wo no oba ni mpoku atwatwa ha wanyini a wa wo de akwala hye na chinti oye mame oye mother. Kwasiada your Mother's Day. Do you qualify to be called a mother because you have children? Or you want near maybe a way dear dance say. Be maybe on man the yiri and the mammy. 93.1. The yiri ay the mammy. You will be so hard no pay I didn't come on penny mammy anymore share. Otini mami din kura na sabio eni se sisuna ne bofro no. Tokwa kese pa si wo fie because asetra bia mami no de famu. Po abuba papa nom. Jane hokoye. Amen ne ebia mbofra na ntime nyina ba bia nka nko gina senka ofia. Obi po ne bakodi be ma bia chi. Eko bi ase wasa ba pa cha so omum fanche no obi mami ewu ye ni wi ase asa ebesi na ontimi si ni hu so ye obi so ada be ka se mami na ewu ni kura na em se ni mu kura wo ko na ase asori wo ni mu. Who qualifies to be called a mother? Ya kwaba. Now I want to say, who is a mother? Yow, I no paying come on, you dear. Quabra, and Nana Musadana. There be I say African when the day ye be Namuka comes me shaby. Quabra African when the yaw dear no one there say. Shall be on the tools for TV so and need a half out. Oh, try me, man. We can do the best here. Well, papa. Africa where they have come out. And the ano pay. As some adapt no so no. Obiana ye mame. We all band to your mame. One woman to na ye mame. One we intia from mame. Tebi. As someone say. Who is a mother? Because adwene bi akose oba bia ye mame. Se wa wo mame enu nti no. Won wo den ti won to be friend ho mame. Wa wo nti obetima friend ho mame. Ena me ka se akola bi wo ma obusa se ne mame ne hwan a ne mame wo so ne papa ye ne mame. Okay, how?
but answer na no mama mu nyina akwa aba no me gidi se obi a ho ye Janadom. hini de anopa no wo ha no mo and on say kwabra wan efe pa PTA o baby a Oh. eh o dia wo o baby de na sha he e wo he your course SOMPA 93.1. kefetera na walk no So on so for na chefa yo. afedi ge ye tunani asie so ge me kwa na mse maame ade na so pese wo ya ma meme wo fie bi Usa mi egu amanfo nkwa mu. now ade mama musa and the mema no mo complain ana hello what you dey na me ready we akwabla kese akro so ne na I say what you me buso asayima no why are you crying more? Why are you being more Catholic than the Pope? me hwe Me busa we are just how near here so. ayo an ho ahmete Asma me busa na say. Oh, asma me busa we nyi ma no yaw. Me ma no a omo ye involved no. Omo bia complaining. mla oni jezi Abuta ebi nya 2 ebi nya 3 ebi so nya bi kura. Eh sa de be dey atofia kwa head work ni enko bi o. I say boy you are touching my na on na mo station akra maso no ko twa my bet no di 30 million what happen no ko ha bodyguard na bodyguard bitch kwasi asem ne de nyina yi No ba. Yes you 30 million dadem. bodyguard bitch Odi 30 million no. so le anu obo na nakutia o station ho mo cast ya enso na nyame am ya yie No reviso obedi the overnight. kwabra wa efe Kabra ye fine pa. Kabra wa efe pa. Okay, enti yene eyi ntwetwe nkomomra sisia. Abe. Yene abe di nkomo no wie ya no. Na ejirem. Ye jirem akopem se ebeko. Enti twen ye jirem se abela abahalo. Na enti mesramo a maame abe aye krado a. Na yenkoto twen nkomo. De di nkomo no wie a me say who is a mother? and the prima de blank so de mama aso picture to so Me maame akua so. me wi am ne mama de be to so Ah fa to so. me akosi abi obia Okay. Mame mamonte ho. Question am ebusa na etiawa. Who is a mother? Mame introduction. I funny atiefo nyina adamase ye kasa hwan ne wo ba tan a me hunu ne se nya obi a wachema wo Enya obatan mame. maame hwan ne maame di odan abatan yo su ono na ya maame ti se nipa no mfa ho se ono aba ana obi ba abatan yo su no wonimu to yi na di kire obi a ti se nipa no ne friend se maame Yeah, who is a mother? Why ne mame? Kuda ena de hu na. ti de friend na no Ena de hu na pa. Nti nyo obi a na ye mame. Dabi nya obi na ye na. Sa. Yes. Ah, Obetima ye oba, obetima ye bema. But enyo obi na ye na. Nya obi na teteba o. really? Yes, akunta nya obi na teteba. Obi ateteba ama na sei. Obi ateteba ama na bodam. Obi ateteba ama na be ye kromfo abeto society so. Obi so ateteba ama na be ye sofo. Obi ateteba ama na be president. Yes, no obi bro so. So hu. Chakuta ena de hu na se utiri eye na se unya saa ena ne bia. Kura da nyame ase. De kuta no eye Kwabra. Oba bia nyame bo wo gidi hu se wo ye wo ba na wo dance free be ma ho bia no ye maame. Oba bia. Yes, you say bia wo hu so hwe ye die. Okay. Bacho. Eyi awie. Mame abe nye krado. Okay. Ye ni nkomo no. Ye mre no so ayede ne beba. Wo yi ni die nti na obeka se. Abatansu. Die ni abatansu. Ai ma oba bi ka se. Ah, mami we die. Ana we e ma ni die adanse se oye na. enu ti mebusem ka asem bi o se e man nyina but wo die wo danso say ye ka se emma ya wo ye obi aye ba emma ne de omo doso enu ti no obi teme wo no akoto ne ba na twene ono so wawo senko ye oba watimi anyama bosome nkono e ba na da ono ane yamu o yeso akoye serigesi o
ɛda ɔno ane yam wawo no but oni abatan su ni ti otumi kɔto ne ba no atwi ne gya nam but ye ka sɛ maame a maame ne de wo gina bɔbɔsoɔ ɛtaa ne machi ɛnyɛ ne bɔne san sɛ maame bi ɔkora ne ba bɛkɔ akɔ wiade aba ɔbɛgye ne na hedam but maame bi bɛbɔ abɔsoɔ gyina ne bɛkyi atete no ye o maame fo bebre o mu kunu mawu nye se papa no kora gye o magyapade bi o babra single parent wo de se wo hia o mu de bia watumi agina ahwe ne ma aton bidie aton moko aton kontomire e de ahwe ne ma mo ma wiwe university sa maame fo ni ye kom ho asema ni enya maame no mo a ye de ya no dome ye ma twen na abehu utu nsu adwale na ho boka nanu na o ka sembi se lady bi ne ba ye bone kra o ti nyame nhira o nyame also yakola also yakola pa also yakola pa won sen ko bi wan ko be kasa kra bone won ba bi ono de ne de na fa na be ye adwuma so sanse anu edi nchindi moko na be ye adwuma ti bra ne ye betumi aka che ne se o ye maame ene nipa ana wo ba wo watenka na wotumi desu ban pedi edi kire nipa nyina enye se me ba enye se mi kum enye se sei wo bia otumi da se su bampa ne dia me hunu so no ye maame wono ye ba tan a esese ye gini tumu sanse betumi ni na aka ya sem niema ha ebi mu tumi ni o maame kura ni nkomo abai wo bi tumi ni maame kura ntena se ene ni maame ni nkomo maame fo yi bi na se ye makutu pa wono anim se abrantie na ye de na be kire me se me ne betena but obebo nani ama foforo nso asan aba bra bi oso hini ni mia ma me ko me girlfriend ho kuma se ahomache mi simu ntem mi du ya mi bob ayina na ne maame start ye ene de akosu abe ha mi o wakasa so be ba ne sa no petutu masoma no me sister penu akantin masoma no me sister penu akantin kro no o kan ya so be ba be sinachi be ba be sinachi boy se me me maame anim di a ka e di ababa we abisi maame fobi yes afo no ne ye ka maame a se ne bampo di be ma ba fia be ma ne ni bi kra wo hye kran e be yie kwasi kakra krate ebe ye me ni mi ku ye start say ya na nso nyame de agina baby sa ma me fo na ye kom asem o na nya wo mo a wo ba gigi won se bo abamu wa bi abodua e o social media ne so so ba bi abu ne kwase a se mo me ba no me ba no chief o taxi driver me ne nante ma me fo bi o kan obo ma me ne di wom se na de ma me ne se onimo me it was what did yani bije ma me so yes ha ma me fo no ma me fo ye ka no kore kire ye ma enya obese kire naka ade we di antwa yi we di ekoyi omu oman ene from ma me yaw akonta o se na ma me ntio afi no ochro akonta enna de eho na se ne na me ka no se yes oba bia ye mfa ne se yes wawo nti amana ba be ye enna but ye woni wawo a woku akwala no ye woni wawo a ono ane ba na wawo no wo say no it doesn't make you enna akonta enna should be able to protect ne ma whether eye oba wawo no ana se enye oba wawo no ye obi won mo timi fa bi fra bonten yeah na odena be ka ne ma obi okra oni bio nyese bia o obi ama ne bro so se e bia wanya bia ama ne bro so nti no o tre ne nsa me bia kwa akoso abonse so otumu se ne wo die kura na edin but ne ba no e be kwa bonten e bia kwa akofa mobra wo bia odeda bonten de na bafie ma me ne beje no obe make sure say obe sane na bosuom obe make sure so obe ton ne ntoma obe make sure say na ho de obe ton e de resist ankwala wa bre bia na sa akoda no kra nyon no e na nchim no e de wo no emotionally and spiritually also to be protected woman no matter situation physically also to be protecting kwala no akonta enna wo ye wo manadamfo enna wo ne wonye enkwala na damfo na wo se wo ye na yes and then we are see apede any adwuma ni sikape ni ade yenya daje but enna oye enna no obenya that small time no a ebia wakodwom wako hwan wako no office aba no obe make so bi obakra na akwala na da ode ne nsa beba be fefa akwala ni tiri ho enya ne kakra ma akwada na tinani
aka good night de akyerɛ akwala na bɔ ne tirinko ɛno na kyerɛ sɛ na damfo ne akwala no so nti yes apede wo ho yes ye bobra yes ewiase sika ene adwuma ne adade ye nya adage but won't be mfa nya excuse e wo abrabo na wo bono akota ena should be able to sacrifice ono no needs for nema ena should be able to sacrifice ono no needs and then wants for nema oni di body aduane ne be ma ne madi ese bimo etimi ma omma ho tete so no aye chen sepe no na mabonte ko hwe ne ma sepe no odakam sepe no de na mabonte na ne wo hu na mane eye ebia made anase caretaker bia na ono ne maame anase ono ne maame ade bia be ma ne maame a wo decide say ebia obema nani akọ ne nananom ho na omo na akwakọ hu na mane be ma bia owa badaye no wo se be ma ne ntimi ntedu be bia na be ma no etwetwetwa ne niema so se be ya ade a wo so oba ne ye na ontimi nye no obo se be ma no a place a role no eno na ma kontene so ahwe a lot of ye ma ye wo mo ne no eye so connected to omo papa nom than omo maame nom yes enough for no they are reneging on their duties yes say ene modern Ghana nti akwala no kra no fo no kra no mechim de agu ayi mo friend say feeding bottle no de ama akwada no almost a friend express yes they express it yes but that connection say we no for na to akwada na no some bond bia o build de ama oni akwala no but then now say modern Ghana sabi ono fo no be say e beti egu ne ho ahwan ti no yen ya say anyamo na bo be to me dia chwe me kwa chia ya de obi e dia gina wa opa yen na bende say me ana maye sa ba me fa ne sa so hu Ejakota sani amani nyina no ene kire wo ena na wo se wo ye no se ne usiti ena untimi ntia ba wo so ye na ena untimi discipline oba wo se ena yesi ena de ani bia ba ye mu nkwada ena ene hwedi ede toto ye ma no eyi ye friend say ba ku ya de 2 TVs with doctor eyi ni ame ba kofi enne nkola no edi akese de amede ne to me ma me ntimi de me mo no mede ne to me nana bi na me nana no na osopa o ne peja ye fie enti sa akwala na ye ntia no oba be ye jata abewo so ye na whether we ye papa we ye mame so ye na discipline akwala no tia akwada no because tro na ka kire ye say sabi jimi ba bata akwada na koma ho tia so ba na ebetenetene akwada no so di akwada na to papa enti untimi ntia oba no woso de akwada ne to maame enti untimi ntia oba no o de akwada ne to God for the bia ebi ono na pejao amenne waba be ye kese wo de wosi ba bia kronti sa akwada no o tia no a enyi kobusa sa Godfather no kobusa o maame a o de akwada ne to no kobusa o papa a wo de oba ne to no se ono sa na yetete no if you kra wo kra na wo se enne waba be ye eja waba be ye ena no o kaka me kai se brebi me papa timi twa me amamu se kai ne wo discipline me. But my bar they said they be yes. Those times let me feel say be na or time. Those times yes, so be fun say be or time and I say be or say when ye but not or so day because I can force say yeah power pempem no. Yes, so comedy. If you continue obi na ye now and ye celebrate oba what me awo na oba o kwala je no yes oba say the nyankopon bo oba no say yes say ye mewo ma ya say ewawo now wo ye no the other responsibilities here that qualifies you to be a mother no wo aja to no mo say your modern day Ghana your modern day society it is an man wo aja to no mo you don't qualify to be a mother. All right Kwabra come in oba bia nyame bo wo nipa wo wiase ye ni nipa wo wiase no ye mienu ye wo ba na ye wo bema wo ba bia da ya wo asase so wo ye maame na mmom se wo hunu wo hu so hwe a na obi timi de kasa bi ebu animtia who is a mother na me kire se me pese me kire se enye de wa wo nko a na ye na wo nye de wa wo nko a na ye na wo obi wo hwa ne wiase wo ba ye no wo nwo da kopim se wiase be sei nanso so wo ma nanso so wo ye maame nye maame nkwa ne de akola no fo ano wo ye sa obeye mistake enna bi wo hono mu a
wɔnwo da nanso so ne nua mo ma nyina da I'm not sure. wɔna ahwɛ wɔm ɔno nso ɔyɛ hwan ɔno nso yɛ hwan sɛ ne yɛka no deɛ a me nua baa kɔsoa adwoa akua yaa mansa afia ya wɔnwo da nanso nyame yɛ na dom a wɔkɔpie aburokyire ne nua mo ma nyina da wɔna ahwɛ wɔm ɔno nso yɛbɛfa ne sɛ ɔyɛ hwan you see the point spiritually ɔbaa biara no ɛyɛ na nti nyame mfa ɔbaa ani agorɔ ɛwɔ n'ade bɔ mu ɛfiri sɛ wɔbaa sɛdeɛ wɔ sitiɛ no nyame ani ku ɔbaa ho koraa more than bɛrima sɛdeɛ yɛsi bɔ wɔ mu no because ɛnyɛ easy nti nyɛ sɛ bi a wawo ɛn na wo biri wo mogya ani ahwɛ wo ba nti ne yɛfrɛ wo maame wane ka kyerɛ wo ɛma no nnɛ dɛ wo da obi wɔ sika sɛ tam so wɔhwɛ ne ba ɔno nso so ɔyɛ maame boss deɛ meka no watema sɛ enti the fact no kyerɛ sɛ wawo akɔdaa no wowɔ mma no nkyerɛ sɛ wo ne yɛfrɛ wo maame obi wɔ hɔ a wɔnwoe ɔwɔ primary nso wohwɛ akɔdaa no su a na nka papa bi ne maame bi ntimi ntena se ɛmfa ade a ɛsombo ɛma akɔdaa sɛbio kronto wɔmu ne nsa akɔdaa because ohuru no sɛ wɔwɔ saa qualities no wɔ no mu a wɔkyena bi some years to come no saa akɔdaa ɔba bɛdi akyiri ɔba bɛyɛ maame ebi kora no wɔnwo da ɛdeɛ nti ne yɛde captain ma deda ayu boss deɛ meka no wate aseɛ ɛdeɛ nti ne yɛde captain ma dede ayu Ghanafoɔ a mohwɛ yɛ mo deɛ mo a mo ngyaagye ɛdeɛ nti ɛne yɛde captain ɛfiri under 20 na ɔmokɔgye World Cup no baayɛ no ɛdeɛ nti na obiara ka sɛ deda ayu wɔyɛ the next captain ampani ampa nso wɔbɛyɛ the next captain ɛdeɛ nti a Just say wɔda su bi adi. yes Eti wobɛyɛ maame a ɛwɔ sɛ woda su bi adi. ɛwɔ mu internally ade no wɔ wo mu o maame no ɛwɔ wo mu nye maame no de akɔda tua no nufoɔ ano da bi maame yesu no ɛwɔ nipa no mu akɔda bi wɔ hɔ wɔyɛ nyɛɛ ɛso bɛhu sɛ ɔtumi fa tontura ɔho na broni ba na wɔdware no na wɔpepa no ho na sɛ wɔma no nufoɔ na sɛ wɔkorɔkorɔ no na asɛ wɔto nnwom ma no lalabai bɔ sɛ wɔto nnwom de ma akɔda no ne me se ɛnyɛ maame ne akɔda anasɛ maame ne wɔ bi a abosome nkoro wade ade ato ne yam na wayi ato abɔnten daabi nye maame ne obi a sabi wɔbere ne mogya ani ɛhwɛ ne ma daabi Na obere mogya ani hwɛ wo ma sɛ ne wopɛ sɛ ɔmu si daakye nti ɛna me kyerɛ sɛ ɛno no ɛmma wo automatically qualification to become a mother obi wɔ ha wɔ nwoe ɛnso ɔyɛ mother bɔs me ka no wate aseɛ ɛmma atiefoɔ no nyɛ confused sɛ obi a wawo nko ana yɛ na wo sɛ woyɛ sa wobɛyɛ mistake my brother me se obi wɔ ha wɔ nwoe ɛnso sɛ na wɔsi hwɛ amanfoɔ ma no nti ɔmo wɔ sabi enyanka fie bebree ɔmo nyina na awo boss ɔmo wɔ nyanka fie na ɔmo hwɛ yɛ ma no ma wɔn no ɔmo nyina na awo ɛso deɛ na ɔmo yɛ ekurom ha ɛnyɛ wɔ bia a wobɛhu no sɛ sabi akɔda ɛhyɛ n'akyi wɔn ma akɔda no foɔ nkwa na yɛ maame ɔbaa bia sabi nyame bɔ wo a ɔbɔ wo bɛto asase so ɔhunu sɛ woyɛ ɔbaa bia no woyɛ ɛna spiritually woyɛ na by birth na yɛ wo wo na yɛhunu sɛ si amenyam na sɛ me wo ngɛ na sɛ akɔda no yɛ ɔbaa akɔda na mago na bɛto hɔ no spiritually no wɔyɛ na very good but ɛdeɛ na mɛma nipa hunu sɛ wɔyɛ na because honhom fam no ɔbaa biara is supposed to have procreation inside of himself obetumi ama nipa adɔso na ɛdeɛ na mɛma me mɛtumi aka sɛ ɛkua so ɔyɛ na ɛna nyɛ yɛfuru mu adeɛ no nko a ɛna yɛ suban yes ɛna yɛ su ɛne ban ne aka bom ne ayɛ ne suban wobɛda adi akyerɛ obi yes ɛna ɛnyɛ yɛfuru mu aba no nko a ɛna nyɛ deɛ de yɛde hunu no nko a ɛna no deɛ mfa yɛne hunu no dɔɔso kyɛn deɛ de yɛde hunu sɛ wopɛ sɛ wohunu sɛ obi yɛ na a deɛ womfa w'ani nhunu no ɛdɔɔso kyɛn deɛ wode w'ani hunu because ɔbaa biara no wɔkura akwadaa biara no wɔyɛ hwehwɛni mu wotumi de ne ba no kura twa ne kora mpoa ɛnso bi kura na bɛrima no pɛ ɔbaa no a wɔnwoyɛ no kyɛn deɛ wawo no ɔbaa bɛrima bi wɔ hɔ no ma waware mmaa mmienu baako ngo but deɛ wɔngo no wɔpɛ ne kyɛn deɛ wawo no na ne kɔ deɛ wɔnwoyɛ no ho kura kyɛn deɛ wawo no ɛnam sɛ wahunu adeɛ bi wɔ ne mu a ebia wa wogyina abɔnten no wonim boss na meka no wate aseɛ sɛ ɔwɔ nasu bi kura kyɛn deɛ wawo no qualities no wɔ hɔ internally no ɛwɔ hɔ ya ɛshape bɛrima no life
bema bia emfa ho no sɛ de wunyi ne sitie wo yɛ ketwa wɔ ɔba anim ɛno deɛ sɛ ne yakɔ anim wɔ ɔyere enti me kyerɛ wo sɛ wɔyere no wunyi ne kɔ anim a wo bɛyɛ maame nka deɛ ntina wo hyia ɔba bia o maame wo hyia ɔba bia o maame wo mfrɛ ne sister da hello maame ewa unconsciously yes ɛdeɛ ntina hello maame pacho bra hello maame pacho menya number maame wo kwa he meboa mate for no mo pa ya ti o mo nkai papa o o mo nkai obi akora hyɛ na ti o and by nature maame wo kwa he maame wo kwa tek maame oba biada ya wo no sɛ nyame yɛ wadom wonya akoda hyɛ wachi sɛ wanya bi wo yɛ maame yaw brem akonta ɛna na meka sɛ ɛnyɛ nanko ɛne ne obi ano wawo sɛ meyɛ example bi sɛ obi wɔ hɔ no mu a yes wawo ana ɔnwoe but ɔtete amanfoɔ ma nti na ɔbɛhu sɛ bi a baatan bi nam abɔnten anaasɛ ɔbaa bi nam abɛnka sɛ baatan koraa ɔbaa bi nam abɔnten na bi akwadaa bi situation akwadaa no onim ne baabiaa pɛdɛ bi a ɔretwa kwan mu ɛkwan na ɔretwa mu no kaase na mu paa so ɔyɛ baatan a obɛgyae na ɔyɛ bi akɔsɔ akwala no mu ɛde no twa akwan no mu but ebia na mmaa bebree aba bɛtwa mu sɛ saa akwala ketewa no gyina hɔ no mu a wɔpɛ kwan no mu atwa but na nipa bebree atwa mu o but that baatan no a ɔwɔ baatan yesu a ɔyɛ nna no ɛhu sɛ daabi mini bi anaasɛ me deɛ wɔ fie deɛ but me obi deɛ me nsunu mu that pain na nipa no bɛkɔ mmerɛ akwala no ebi aka abɔ no ama na wu no o imagine ɔbɛsɔre akwakoso akwala mu ɛde ne atwa kwan nti akonta yes nyankopɔn bɔ ɔbaa o expect sɛ sɛnea procreation wo ka sɛ o bɛwo no but wa wo awie sɛnea nyina ya wo ɛne na sɛ nyina gya nkwala no so ɔmo ne nam mu a ɛne sɛ nke yɛte yi nti that is why difference ba amroba maame mu ɛne sɔfo maame mu difference ɛba president maame mu ɛne ayi owudini maame mu akota saa nneɛma no nyinaa yɛ start di firisie yɛse ɛhyɛ aseɛ akamfo ebu baabi sɛ sɛbi akwadaa no so tafie na sɛ wanka a ɔta abɔnten ɔne abɔnten yes ɔde start firifie ebi a coins bi da table no so nka nkyɛ akwadaa no so ɔmfa akwadaa no afa ɔhwɛ ne saa aduane si ebi a kitchen hɔ no mo nya akwala ne dia wakɔkɔ yisu na ma junior nana ohima jai wodi jai safe obetie si abonten akɔfa kɛseɛ adiaba afi na akwada na ba bɛyɛ yi toson kromfo aba betu society no mo enti hɔ no na wo ɛna no sa wo so yɛ na o start different fie ne dia na wo yɛ fa akwada no o start sɛ ɔnum wi no a ɔnum drugs ɛne ade no pattern yɛ bɔ maneɛ ɛwɔ so ko school kura no a teacher from obano wa start dan suban bi sɛ yɛdi yaka wɔn fi ɛhɔ ɛna also yɛ baatan a obano sɛ ɔyɛ o friend ɔyɛ oba na ɔwɔ buo ɔwɔ suro ɛde ma wɔ no ɛhɔ na also so obam ɛbɛtia akwadaa no ba ne nyinaa sɛ wanka akota na wonane o baatan na also yɛ nene deɛ sɛ wo yɛba bɛwie a 10 minutes aka no yɛbɛbɔ ma me abɛyi no nkɔ sɛ woyɛ w'adwen sɛ wode deɛ w'ani hunu nko a na yɛagyagye wɔ bi sɛ saa nipa no yɛ na a wobɛyɛ mfom so kɔmana deɛ w'ani hu deɛ wobɛdɛ de agyagye ɛna mekyerɛ wo sɛ ɔn sɛ boa mastate ne kasa wɔka asɛm bi wɔ se ebia nkɔdaa bi gyina baabi na obi de ne korɔ so ɔmaa saa example hwɛ me se wodeɛ sɛ wopɛ sɛ wohunu sɛ ɔbaa bi ayɛ maame a sɛ woyɛ bɛrima na sɛ wo nko a na woteɛ ɔbaa ba wo nkyɛn nansa na mmienu a wobɛhu sɛ saa ɔbaa no wɔyɛ maame ebia no wɔn woe wɔsesaw saa 2 days no wotumi sesaw kakra bi kɔmna ɔbaa bi so bɛtumi aba na wopam no ɛna mekyerɛ sɛ sesa no yɛ positive suban obiara bi bɛtumi aba ɔyɛ ɔdɛm kɔ ɔbɛyɛ fi kɔ akyɛwa wo ɔbaa me deɛ me no I still stand by my words sɛ ɔbaa bi a wowɔ ateasefoɔ asase so woyɛ maame na mmom sɛ woahunu wo ho so hwɛ yie a ɛna obitumi bu animtia okay ɔbaa bi wɔ hɔ no mu a sɛbi wɔnim sɛ ne ma nyinaa yɛ asɔfoɔ nso bia na akorɔmfoɔ a wɔkuma se ha no ebia na yɛ ne ma no a nti saa nipa no nso ɛ sɛde nabo America sɛ wotete akwadaa no woyɛ sei sɛ metete me mayi a ɔkɔyɛ krɔmfoɔ a
me amehunu se me ba no boss jai unhu jai na onye bad time jai boss jai unhu entina me say bad time you should be a friend to man until you get to know adie so we wadwe say we your bad time you get to know adie bi oba be na obehu a utwa wani kunada na onye bad time enya na oba akoda no ena dodo se na odi wo nchen was spending hours say wo nchen na ye say onye bad time nti se ene sabre nti aduane a akoda abaya bi di sesi ane ma me yawe baby a abaya bi da sesi a wo hwe TV no so no ne papa yawe akade bi e sha abaya sesi ya na wo de number bi doesn't it also construe say na che say na wo maame no so wa mo ani enku nkwala yes na onye bad time me say enya de bia na akoda yi a wo behunu o okay enya de bia na akoda yi a wo behunu o hwe na akoda na aba no sa wo wadwe say wo ye na wo ye agya oba no ebi kwa wo use laptop 3 ebi kwa na wo ni bi hwe phone so ya na ekura akoda no a mo di twa mu no hwe akoda na ye kwa classes no hwe primary fo akoda no na busa wo hu say wo ye na akoda na ye wo de phone ba fie